ne enwumba yi na udidi dwumadi eni mukai enwumere yi ene ye dwuma ye beto no didi kan ya tuni didi se okronkron ni oboye ho ban eye no kure Nyankopon yedi n'echi no ono nko a na ye kronkron eye no kure se ono na aboye ho ban na otwe mu nyina obi enu o ye kronkron se ye Nyankopon a ene ye beto ne ho dwumi enti ye no ye adwen se Onyankopon ye kronkron no ono na aboye ho ban ti sabre mama infrashe na inyi embofo no aye okronkron ire oboye ho ban Anwanwani oboye ho ban obayanso manyina duya Aboye ho ban Obama funyankopura waboye ho ban obayanso monyina tuwe waboye ho ban Waboye ho ban amanyina jwe Empaje oyakro ajo wasra we yakronkron we ye kron obini wachi o awradie wamanyina jwe Empaje oyakro ajo wasra we yakronkron Onyame ye kron obinne hunja wani monyam ne da edia goze dajira manda bodwe ya abrungri yasra waboye ho ban abayasra wamanyina jwe Meja we ye kron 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 Jawiye kronko Jawani monyam ni da Jawiye kronko Jawiye kronko Azaji mukantinka Jawiye kronko Azaji mukantinka Jawiye kronko Jawiye kronko Soja bari amaye Jawiye kronko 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 Jawiye kronko
Naja we ya kron kron. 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 Ramanyuna jwe. Hallelujah. Amen. Okay, nkai edisem ngomana o se atiasefo banan ne mpanimfo aduonu nan no. De biomu ye urade aye na asemo mo kan ne kron kron heno asafo urade enti enese ojuntuni soro ode agyawo ye kron adi dwumadi anim kaya nim se ne dwumadi no nto aso nyina urade be ma na ye kron. Amen. Amen. Enwuma edi hobio enisen ojuntuni solo Samuel nyamia obi enkwaje asumi aman be yina ye ono no aye de onipa bi anya bi da enam ne so na gidi sumi eba atiasefo asase aye no kore Samuel nyankopon yankwai Samaria Samuel juma yeni Samuel kom senie Amewu kwaje kwa ya mama yiwa yo da sibire Samuel nyamia Ena siwonu Samuel juma yeni Samuel konshenie Nyame obi kwaje adwuma ya ma be yiwa yo mama wa yo Samuel ena siwonu amadwa yeni amama yiwa yo Samuel Samuel konshenie Samuel juma yeni Nyame obi akwaje adwuma ya ma be yiwa yo Samuel ena siwonu Samuel nyame ama be yiwa yo Samuel ono obi akwaje adwuma ya ama be Samuel juma yeni Samuel juma yeni Omiyo kwaje kwa ya mama yiwa yo da sibire mama ya Samuel ena siwonu Manuel, why you be a man? One more semana. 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 One more semana.
one more semana, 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 more semana, one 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 more somewhere, and that's one. I no cre ene me pie kokrum na meba me duru kron no mo no na me hu se party bi mu nipa bi ewo ho na me hwe wo sa nipa atwa hie omo ba na etwa se ne adwentufo yi adwen omokro mu ni nkwa na nipa nya bere bosema wo mo fi se omo wo mu ani da so ndi anwumre afa na do afidie na ato Fish TV ana se Fish Radio a no kwa gidi asore a ye wo kodie eye osofo D4 Samson mensa one na adwontufo na adwumayefo na enanwumre yi ye de awurade dwom ne awurade asem afa fidie isu ama Ghana man nyina ye bekọ ye nwuma etoso mienza adwontufo pani anwuma etoso mienza no so esesei adwuma etoso mienza yes osi Moses osi ntumadan no sisi esinti madan so da jiri mpani nyina ase yes se akwanya we beto ho no o mama ya kwan se yemra na yemeyi jiri na di enkire afoforo no kwasem Moses wasi ntumadan yanko Moses ya wasi ntumadan no a adika fowura Moses wasi ntumadan no Kamidi beze wasi danu Amani Barcelona nesiyo adwe Eseni panu binsa Wenyami afama wa Uya enye Chidim pani fonina Wenyami shiramwe Mazisia wasi tumadanua Mose wasi tumadanua Wasi tumadanua Whoa, adume. Esomani badala mane sidanu. Whoa, adume. Amsinyamia. Adume. Adume yo. Eseni panu binsa. Wanyamia fama wa. Uya ye. Chidi umpani fonyina. Unyamishiramwe. Samson yankupuna ya duasio amama baiwa yo wadia waya mayentia
Oh, hallelujah. Amen. Yeda adwuntufo yi ase. Menim se mahoɔden musika ane munim dia mode ye awurade adwuma yi. Se de mato dwuma yi. Menim se awurade be hyira mo. Ana mo ne masefo nyina no ebeye nhira. No kware gidi asɔre a
ɛwɔ Kodie na mote yɛnkan ɛbrɛdu sɛ yɛbɛtie awurade asɛm na asɔre mopɛ yɛkyirɛ kwae a yɛwɔ Kodie baabi a wobia woforo ka uduru Kodie wobɛsi More Junction usu bɛsi More Junction usi More Junction na wobisa sɛ wopɛ baabi a gyidifoɔ no ɛwɔ no ɔmo kyerɛ wa wodu ani kyerɛ apagya kwaa ne so a uduru District Education Office wɔ pɛpɛɛpɛ upagya utiabu sɛ signboard no kɛseɛ esiwɔ unsa benkum sɛ pɛpɛɛpɛ oba nyina na ubisa ba oba beto yɛ ebrada no pa bia no pa nonkron ne fakosi awia no mienu ye wo hɔ a ye bɔ awurade din saa nso na efiada nwumre bia ye watch night ye bɔ mpa ye anadwumu ni nyina kɔpem sɛ ade bɛkye ahemache no nan enti wa ɔhaw ne amane ne konua bia da wo so no so afabra awurade nkyɛn ɛwɔ Kodie True Faith Church International na minim sɛ wabrabɔ enye sɛde tie no na ebesisa baabi a otibia gemeso amen sabre bredu sɛ yetie onyankopɔn num asɛm free osankani Philip mpiani watuba sabre wane na bedwafo na kenkafo Samuel osei Timothy ene John owusu echiao sabre omatena ase enti mekɔ menua pani nkyɛn na machia no na mebusa no sɛ de ne husitie ne baabi ene ɔde yɛn ɛfa osembaka ni mpiani watuba Christ as we can bio na apomuti sen Kristo adon mo pa wonti bibia ya kama ye da osunfo nyankopon ase enne so ye adwuada fofora awurade ayama ne ma na adwontofo na behwie nwum a eye soronko kra agu oman so bradu se onso awurade fawo so na nwumre yi nyamema ebinum nya arekyekere ebinum nya afutu ebinum nya tidane free bone ho beye papa na enwumre yi ehe na wonkronkron hye wo se fa yefa insha ke se ko ba yidi da amen on se o ka babu na o mi ati ase se bebe no wide afro enso kakra bi no bede obeyi won enso nipa nyina ekwasore no kwasem nti ase no wato di se a Christopher egu ahodo mienu a Christopher egu ahodo mienu nti yenwie no bon baabi a wankasa we de ugina eda ase simple ene awurade nka ho amen finance amen eda yini asopo azik eda wasi onyame inshira na ase tosi minisu koma yesa openia dande nyina obo ye chidom tuboto misika kase ma yadeba yes dabi abon se ya shenyure bia jese bosomi ayede aso ajese ba no ye twa 2 months enyiska ketwa na watrans ya unse eyedan a asase we no ontena so enche eyedan a obekọ na okobu ni ho akonta akire ne bofo nti ya onyakopon aye no no se onfa saasida no eni ne obekọ so a dia pagya nyamedwuma ma titiri Kodie asapon so etimani baabi a ede agina yes amadachi bia nso obi wo musu a onyasundie amanokra so pani nyame inshira amen emame na wo nso onyame inshira amen enti betena ankan se nyina nso no usinshira na usinshira yes dipa ya dia no wale sai yes ya da atiepo nyina ase yes anjawa mabumfu na onye hwe no obi achiawo ana numre so ya ba beka oba de asem yes kana kwachi dipa Bomodia se asemna eba no obetena snwale foundation ye kore na wa hwe ya obekosere ba yibikitu abi obebregu emre piriana ade ba akwa metam se enipa bi diponi bi na boni ne kese a wotimi jai ade amesia pa no se enipa diponi bi na boni ne kese a onyamsumpo no di kwa ne kese a wotimi jai by sabo no de onko umida ibi na tu David no also anko umida o ba bone ketekete de ija yenye yize cha na eno so na ebo Christopher kwadu yes be ko ewiase we ka se ewiawa enhyase e ma prekopo enhyase ewiawa ewiawa kaka klasa aya honhom eno tira wiase pa obi aka hwe awonti ase because waje amene wa de abetna eti o sansa wanya asudi anya de emani padua so eti enhani padua we ampore sen amani ko wie bane o
na sɛ nipa gyina we ɛnkyɛ ɛbɛkɔ dɔteɛm ayɛ tɛn ɛbɛkɔ dɔteɛm na ɛbɛka honhom no na honhom no ɛna ɛkɔbu atɛn honhom no kɔbu atɛn a ɛna nipadua no so ɔbɛtumi akɔ heaven ɛna nipadua no so ɔbɛtumi akɔ bonsam gyem adeɛ bɛnti na akɔ asɔre osuba no sɛn obi ti bɔne mu so otumi kɔ asɔre wɔhyɛ bɔne bia ɔkɔ asɔre na bɛkyerɛ wo deɛ nti a wotumi kɔ asɔre na wahu sɛ ampa deɛ nti akɔ asɔre sɛ wɔnyame no kasa gye atumi sɛ akristofoɔ agu gye bɛ ahodoɔ mmienu nti asɛm yɛ paa pasɛ ma no Samuel na bi 1 Samuel chapter 7 verse 1 yɛna asɛm bi ɔ tie mi yɛ yɛnkɔ mapaakyerɛw anse wɔ biem yɛn nyina deɛ kɔ asɔre no baawɔ sɛ obi a wɔtene ane obi a ɔdi bɔne na ɔbɛka kyerɛ sɛ obi a ɔtene no ɔnkɔ so anyɛ dɛ ɛntene na obi nso yɛ si a ɔnkɔ so a ɛnyɛ si ɛsɛsi a wogyina wo nwuye ɛhe na wogyina sɛsi ɛ apaakyerɛw mesɛ yɛdi na teɛ me ayɛha bi nti ana wokɔ asɔre ayɛha bi nti ana wosɛ wo sika ayɛha bi nti ana wanya daagye ama nyamdwuma baa wobisa wo sɛ ha bi no wogyina woma terene ana bone ababo kasa kɔ nhyɛ no nipa wɔnante abɔnefoɔ agyina nhyɛ no nipa yɛka sɛ obi yɛ nhyira nhyɛ no nipa adeɛ kye a wɔnante nkɔ abaneɛfoɔ agyina mu na wonyina no bɔyɛ ɛti wɔ kristo ne a wotie mi no adeɛ kyɛn adeɛ sa wanama wonante kɔɛ abakyɛ tie mi o ɛbɛsɛ meka sɛm no hyɛ na hu baabi a wogyina ebia na wote kam wote trɔtrɔm wode ato a onyame nhyira wo wobɛsi nso a deɛ watie bia ho akonta ne fa na ɛbɛboa ɔba deɛ nka ɛdaa obisa question sɛ wogyina bonkum anasɛ wogyina nipa to asomɛ kɔ nhyɛ no nipa wɔnante abɔnefoɔ agyina mu kɔ bawo sɛ na wonyina no bɔyɛfoɔ kwan so na ɛba saa nipa nyame so mpa nti wogyina ne bɔyɛfoɔ kwan so kɔ na ɔntena fɛdifoɔ na ɔntena fɛdifoɔ tena bia na mmom wɔgyakopɔn mmara so nani na ɔdwene ne mmara na wɔtwe nyankopɔn asɛm awiane deɛ bɛ anadwo na ɔte sɛ dua na ɔte sɛ dua atia subɔnten so na abɛso aba awɔ ne pirim na haba ampo na deɛ nyinaa bɛwie na abrabɔ bi ɔbɔ nyinaa bɛwie yie na abɔnefoɔ deɛ nipa bɔne apɔ deɛ wɔte saa ɔsɛ ntɛtɛ a mframa bɛguo ɔsa bɛkyɛ mmienu ɛbɛsi obi yie obi te sɛ ntɛtɛ wobɛda hu sɛ ɔyɛ ntɛtɛ wobɛda hu sɛ bɛsi yie wabrabaa wobɔ ne kyerɛ baabi a wogyina sɛsi a to aso yɛkɔkɔ nti abɔnefoɔ nyinaa te mu ɛti wasoro kasa asase gye so a abrabaa wobɔɛ no ɛno a na ɛde wokɔ ɛyɛ papa a ɛde wokɔ nyame nkyɛn ɛyɛ bɔne nso a ɛde wokɔ bonsam gyem baba bokasa na ne bɔyɛfoɔ ntena tenenefoɔ asafo na sɛ obi kɔ sɔre di bɔne nso a wɔkɔ sɔre a ɛnyɛ yie ɛti na sɛm sɛ akristofoɔ ɛyɛ dɛn ɛgu ahodoɔ mmienu mas ɛyine kasa 1 Samuel chapter 7 kasa ne bi 2 Timothy chapter 2 verse number 20 yɛkɔ 1 Samuel chapter 7 verse yɛkɔ ma nyɛ akɔ na Kiriat Yearim ɛba bɛfa awurade adaka no de firi mapakyɛw ɔka sɛ nyankopɔn adaka a nyankopɔn asɛm ɛbɛ bi a Israelfoɔ bɛyɛ bɔne a asɛm no twe mpɛ na ɔmudi nkukuo hwɛ mapakyɛw deɛ nti a wote asɔre fie wopɛ ha bi akɔ nsoa di nkukuo sɛ woahwɛ yi a wobɛyɛ biribiaa bi sɛ wobɛnya nkwagyeɛ baa woanhwɛ yi a wonya nkwagyeɛ ɛba ne nya sɛ woyɛ biribi aboa nyame asa akɔdi mmɔne tɛnie deɛ woyɛ no wɔbɛgye agya bɛre nipa bi na ɔma akɔhɛ me baa wo a woyɛ saa deɛ no sɛ woyɛ na akɔyɛ bɔne a ɔmfa mfe ba wo enti sɛ woyɛ bi aboa nyame dwuma ana wotu anama bi a ɛgyina so nka sɛ meyɛ sɛnkani mpirikyi anɔpa mpirikyi awia ɛtumi yɛ biribi a onyame bɛkae na wayɛ dɛ wakɔnsida me ɛnte saa ababɛkasa kɔ na ɔbɛfa firi kokoɔ no so ɔbɛfa firi kokoɔ no so na odwiri ne ba papakyɛw ɔne ɔgyina nipa awie sasɛ wahyɛ awurade adaka no so kae Israelfoɔ ho no wɔ mɛsɛ papakyɛw na berɛ asɛm no firi hɔ no ɔmo kɔ ahoyɛhiam wɔmo yɛ dɛn ɔmo kɔ ahoyɛhiam ɛti na ɛto yɛ nsafoɔ bi bia ɛkyerɛ nyame adom a ɛyɛ kɔdeɛ ɛmpaabɔ kɛseɛ paa 3 days obi a baabi 4 days obi a baabi a wohu sɛ de si kɔɔɛ ɛna wo sɛ de ɛsi yɛɛ nti ɛkyerɛ nyame adom so a yɛnim de nyame bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ ɛde nyankopɔn fie nso yɛnkɔɔ dɛ kɔpɛ nkɔdi nkonim pakyɛ ɔtiami yɛ paa ɛnka sɛ wobaa baako no wokɔ yɛn nyina yɛtoa a yɛtwɛ nyame anim sɛ sɛ obiaa ne hɔ a ɔdi yɛ ankɔ nyɛ dɛ ɔmpɛ na onyankopɔn wɔde mmerɛ ɛne na ɛne yɛ naadeɛ na sɛ ɛmɛ no sorɛ sɛ wontu anamo a ɛbɛda hu sɛ aso aba bokasa kɔ na adaka no ba Kiriat Yearim adaka no bɛsi Kiriat Yearim no ɛkyɛre hɔ paa ɛdi mfirihyia die nu na ɛma Israelfoɔ hyɛ aseɛ di abobo aseɛ bɛntira ebisa asɛm no ɛdɛ ayera mɛsɛ pra wo berɛ nyinaa ɛnyame asɛm a wapoa nti ɛtu ase nyame asɛm ne wapoe na ɔnyansa ɛdɛ ɛwɔ hɛn wɔde pa kɔte nyame asɛm bɔ berɛ a ɛnyɛ yie wobɛyɛ yie ɛnso wode wo nkwa bɛtwa so
temi pa e kwan bone de wetima paso dia ye ba don kwa betwa so na san ya office ko mo baabi obi apakeka and wo junso e ho na car no boot ni de ebie arwako ba ne time aye de aso ebie no mu se pamire bia de apie na da chihye se du ahu pamire no wo ba no makum pamire no ho se pamire da go diniti e boko ta no musa po pamire no mo ko yes onu aditi se she from cow ni mo je ba e de de ne hwini musa we did the 30 minutes team oko oba de guy da eti bia me pasa me kire se e ya se japade ye mfa nko ba bia na me hegidi ni bi boy bi wa ye ne ho se o mo de na me hwe wanya ka popo ntwa bi na be gira wa ka se e ya se japade ye mfa nko na na de ko no hwe de ka Toyota bi be ka se ni papa kile kire a obi fa no nto so be ka se igwa kire osisi a o dwenanu wanya che no kwanya ne dia obi dia na be hwe se okonda mba bro na ye bi se ko se fanya wu a me pa chaw ajapade obepa ye nyina ye jagoja ne kwaida apacho ajapade ye pa di ja enjirima ya mpa japade pa nkwa sama no ajapade ye opa e kwa wie boni a stop na break na bra wachi na pa nkwa je e ma okra ababa kasa ko na samo kacha Israel fi nyina e ma samo ejira wisa oman awura wehuom atete yare dom ohia ahokyere wo kire kacha Israel po nyina se modum akoma nyina ese abawura wasi wa hawa eda wo sesesi e ma me papa sa wo do akoma nyina sa abawura de ncha ya ene munya na nafo nya me e pasa se pa wo be sesi adwen akoma no no asum nyame eti wiase nyama ne de atu ba ko ne Astaroth ne mfiri mu Astaroth mfiri mu ko na mun sese makoma abusia mun sesi makoma embawurade na mun sumo no nko na ebosa mun sumo awurade nko na obeyi mo Philistine na ebosa obajima ye de afi matamfo de be ensem tiaba simple yes tiaba Jeremiah chapter 7 asa wo nyina ba excuse Jeremiah chapter 7 asa 2 Timothy chapter 2 verse number 8 ma wonya Jeremiah chapter 7 Jeremiah 7 Bible say verse number 1 o se ma wonya ni nyam som o siti eniene enne koso yes ba sa ni de meme nda no mere no me sa ti nyama kakra say youth no ya kakra yes ka se mama se pa dia okay let me say say 100% 100% okay ya kakra ya kakra ya nyere baba sa oh sister di hwade pa hu se nkura no makoma no ahyase e bafo asa nchechera no eko oh manage because many anya na mboa abaya ba kope ene ka betete wa sa chenchena abaya ba ne betete ma brabo abaya ne o shemawa shankusu ogu omochi ne pomata de matade no aide ama shankusu no ehye inside what I say I'm manage no nti ase o mo se nyina no lie bibia e wo inside yes na sa chenchena ne nko a wona beti mo maso no oba de nka da pa ba ko pe mamu ane begu ani nyina o ane ma ani nyina awon fade amode ba ni pa ba ko pe ana menya no asem kan wona beti e maxim so why yes wona wa teso kura e bia me bia no bato baba ba kasa ne nko Jeremiah 7 verse number 1 ene ni nyam som na pa cho asem som aseme papa aseme nya papa anyani de be enya meso baba kasa ba aseme frere rade nchen ba ye aseme efinya kopon che e ba jere mi anche se ko jere rade fie pun kase jeremia ko jere rade fie pun kase nu ko pa aseme wo na ko pa ya aseme na ka chi o se mun tie rade aseme akristo po agidi po en tie rade aseme mu yida fo nyina mo fa pun kase shita po nyina pa pun kase mo ba sori rade ya ba sori rade nyina se asafo rade isa nyankopon sie ni wasetie ya ma ya kwan ya ni ye nyina de aye ye taseme na ebosa wa me yetra ho e se wa kwa atse wodin ya witie me wa kwa atse wo sofo witie me wa kwa atse se kan ya witie me wa kwa atse won kwa ni akombani anam so na de ba kwa da bia me ye no ade so bia enye hu se de yesie pasa ni pe di boni o ni pe di boni wo suma se papa na ya na ya se obi timi di boni o na se ye monos rotumi sa se ko jana nyira na se ne pa hu na hwenie hu hia ne pa wo hia bonsam because ye gina wo sesi enye easy se metima koye bibisa ma sa pa ko jana de ase na me de sha de dabi me de sha de na ontimi na china bi abaketu be kugu manu mas ha
afei na usia kwa ha wen wo kopɛ de ho wo kopɛ de ho etu anse bɔne nti edu time se ye fɛ nyame a wotimi ntina so ndemo wa ye kwa ya ndi se wo fɛ kwa so onye wa de a wotimi mfɛ no yes ko so no wa de wo muna A to Z yes so mi se wo bi kam e kan kasa wo do no eno nti wa kam wo ba wo nim de wa ye nti na ne so ahyase ye de ekujem bra ye wo ye bia edawanim ba ebra wo tiase ya wo nya nwie wo kwanya because e ka boni a ye tu ye di boni akese ya pa anya boni bia betima gina akirechirem ba ye ma kwanya me ade wache sada wo so ebra wo tiase ya wo nwie ye sese ye buasu premier ko buasu abase ya twa so a me ko twa so enda nipa ye boni a ye ka sem wo me nka nyi o wo akwete ne pa bo teni pa ama ntemu akora no ada mo tati odo no fish we mo tati nipa bi omani asafurinya issue ba issue no ansete yes and no mo dia komane ya dey eko nti se nipa na wo ban o baso no kasa gina tuo ba o didi na eba wo di nyante o ma ya dey adwan ba ni mu ya dey pataku yes because ekom ya dey ya bebre tempa abo se ekom nti bebre ti asore se ekom nti na sare tie so brother ehun ba kuntabuo enti se mo ntam ha na se wo kodidi mpa aba eya busani ye tani yo na koduru ho ambeki sure se empanimfu a ebro saafo ni bi ewo yes didi mpa abo ne ye tia ya di empanimfu a enkwa ne be hye omas na tina misuna de ayekese se nipa no ho na se bi a me ni empanimfu nya na ekọ ene ekọti asore a wo issue bi se me yefon so a ombetumi ba se me kwa me ko ese me kwate de a there's no issue yes because me am kodi me ho eti enka se obibo nyame dia enye na ni papa de be ene asem e se obato se edi papa akufuo bi di pa me ensa bi tutua no o ma papa ta etiase a e bia na ekomo ya empabo bisem nya fa ekomo ya empabo na veda eni pe twoma na atwe kon ma ne be no nya so ka so oba ye wo twom se bi eti me sramada Kodie asafo no eje nyame aginam yes ye won mi say yanenam ay nyame adwuma kakra abre yes tentimi kotena baabi an kwaje nya de eni ho dabi kenyame kwa nya de empre dabi amekan wodi onya wura so de mo se pa bi obe kache so nyame hie Kodie asonda wodi onya wura mo se pa upi abonten pa bom say yes wabade be wonyankopon fie ntuba yino ho sachira wadwen na anu ye de akoto ne bom pae na se di ye bi fie di po nche ba e pa cho emuta wo se pa akwanche tiato se pa e fe se tiato wo saka ya adanse na akodie no aba kasa me go mo fa mo nto atrosem so wasetie sa ya sachira ni ye ho finyema ensa ye mfe mo nto atrose Awurade asori fie Onyankopon asori fie Onyankopon asori fie Onyankopon asori fie na se mo mama akwa nyina ne mo na se je maja akwa nyina ane ane ye nyina eda ya eyeye ampa na se mo bu onipa ne yo na se ye tena se ye maya akwa yenko ento aso ye maya akwa ane ye de eyeye a eta se ya akwa ne ye anya ye a ede ye ko baabi ma ayini kasa 2 Timothy chapter 2:20 Bible say 2 Timothy chapter 2 verse number 8 yeah Bible say Christo wo so de ye hyen 2 Timothy chapter 2 verse number 20 Christo fo go ahodo mi na pe target na okay somebody ni na atwe ba finfin no wo say fo de go ahodo mi no Christo fo ye say wo bu hu aso wo ni fa hwe the Bible na anyu roberto kana bi na ye kwa na oni kina adona masa get makuma ko 12 bi a mutimi ko inside yes jina bonten kana anya heavy o dabi nyim na mo tore sa ya ni agye no kana aya sase we sesu a yes aya sase a no fusu ya de e wo so ese am gina se mi di ya kana na maduru what I say ko siesie ma se ni fusu ni sade de e wo so etumi adwuma wo so a mo mre de mpo da mo sa be de e beka etumi gina se na me pagam honam famu a kana na ma de maduro ba ye to nyom na ni aba dwen pon se ase ko wura heaven wada so ye woni pakesie bi a o matu na mo wa me no ka se o mo gate na ti o obia ni ho a watuma wura inside eno ko mu nyina da e wo gate achi ba eno ko yera obi anye de ehunu ba eno o gate na achi nowa o gate na achi ni pa nyame agi wo mu nyina wo nyanye de enkoe e sanse wo mo twe akuntabu nyame de ebebu wo mo na hye ni pa kesia we ai Yakobon bu wo mo bem e ma wo mo wa ba nyina twa tamu odi a na be du mi anu so ye be kia sem sen abo kasa ko
na efie kese mu ni sika ne apacho entuasia Christopher gwahodo mienu kaba me gwa efie kese mu ni sika ne jete efie kese eni sika ne jete kwa na enua ne dote de nso mu bi wasetio nyamesom ene wokan enua dote anse de o mu bi just I am flower that is mixer etu obetimi hwe obi so gidi asori ase top gidi asori ntini se de o se gidi asori ase ya me kamehye hohom ne kwa kama korensa hohom ne kwa kama korenama ense pata eta so emu ayede e control ye na se wa nya ni se oho a enyo mu nyuma pa ba wo ji se oho a ebe mu nyuma pa afai na asori we esa se ni patitu enipa kese omo de ango be se di tu ede ekokro no omo ate kwa no e ba hyawe ye woni pa bu a nipa nya hwe a enye ye ba nipa wa ji asumba a cha bosu mi yenu no wa nipa because ye kwa nam hon papa cho me ma me ka ne ma na ye 7 na wate so abasis ye you afiri me na me ka chiro ya kume ai ye twa me fundaka say ya hihye de be mi na otwe da nyina ada bibi o ko ma me hwa brapa enipa boni sesi e ani ba bi a woduro na wodo ya hye a enye ye sa na me chiro wa bobi sa wani oba wodi hwe wa chinchin wiase nyina wa pre wutumi se nipa pon etwa da bi a na pese wo kama no aduro wo sister me na wo no tina Kristo be wiye me na wo eti ne ka semwe so be hwe gidi e kira kwaya gidi wo tumi tanse eye nyakopon dia etete ado babadamfo e hye nipa yie e sa kire nipa e bie nipa ma nipa epita asesi kirema ama nipa huwa ne esi utras etu obi yakorinsani a woji asuba wo so pepe ni wasesa abacho asoba tima tira story mi adai awen sasa dia kowo eti me maame no opo na adwen pose yakase yaka ensia ayo ana me share ma twe se te bia me sachira kwa bia so na edra me sachira asemwe na me kuo mu waso na me fa me blanket na me boy ana me kwada agiria so dem me ko nyana mabo me da obosu mienu non stop ni nyana me twetwa bi ala so nda no widia obi akosa chira oh sem dam baby ba mi abuna bofo ma bofo bobo ba sofu ni nya abotre man se ni asubo fera pese mi wuram na 10 eti abia me kwa o ma ni gina agi twi ehe ma chi no na me turn it back na me ye o mu sei so mo nye dey o ma ba se me sa ba back pe bim what I say and me mama o ka se me mra o yo se friend aso me friend ye be the first no so a masa no right because a year ba pe uko bi pe a year na say jasa ni o a year ba ka wako dusie mother woni ka akora na o ba ka bi bochi what I say kakra hye ho wato pan no enkokọ kakra bayire what I say du ukofia ma ni ai de aje ye de wo kwa uju bodumase a ekuro mu no ko bodumase uju ase wan ma petesia uju mi nkọrọ aso o mo 2 minutes kwose o nti uju ha ni wasi my be friend na fram ne ba ho buru utumi se kai yakaba akọ aye pa ya o magina hwache aya wosu otuba na nkom a wo ba die wo ba saka nso am ya de ya hwe ba mo ani wade o mo si wani wa ne ba saka nso o ma na wako bura bidu ntu maame wo ma ba pie maame so na wuti sisi fom na hwana ya de abo nti wo kwa wansane aboso a yese wo kawo wo sika ni nyina sawi a ebi abode a na watwa na waton na adiaba moda etu wasi banyansafo mane nane na jaye de enije abega maame ani age sa wo sakira wadwen na bo hwe ya boda wo maame ba wudu bo bate so aba 9 kosa baba wo bon ye ka o kani panwa enye yie wa bo kasa ko na dotie nso wo mu bi na obubi no se yakopọ so ade wo bubi tio wo nyame si wo bubi enye izo nyame bebu wo masa enye izo madam se nyame so no eten e ma nyame pinye de enkentere ho enka hwe sofu ya oyeyon guy kakra de e wo ne se wo yusuri ka bia ka ne kama obetimi de pie akogine ne na me pa se nyame boa me ne se enyama wo nyina isi mu akwa mu a meyira eyira baba wo tu asa yoni obeyira oh ame ngama nyame hu ewrade nso ha dia me hwe o masa ne mabu wo mu anya izo so ya list e be wi akwa ase sesi a sika no me na be ka kiro o wo ye 17 ye no ambo wa dwe pa na subo for scanner apagu oda na pa mo manya adwuma wo dwuna kra ho a wo ye 10 e be pie be tufo na so kan he ne ko boko ni akuni ntoma nesio am he kan ne sa ah oba dia guy da ko ni be tene nka sofo mi tiji po mi say ya sram shebi o de ka ko se ma bona me ba ya esa po do wa
Don't come out, sorry. Na say cancer make say. Na so so dey afa. Dey yi wa dey afrim. Ti nyame hwa koma ekutawo. Wo hwe nyame su ekutawa. Wo hu se scan ba se sie ya, wo nyara nyabotre. O se scan ba enema ya nyabotre. Dey bia wo saka ni se ya, untimi control. What I say? Wo pass se ya me ma 500 million. 3 days untimi ni. What we saw we sika kwa mani sika bia mu oduo na be kan sika ho odidi ana ya onna kwa eno de ana sika ni sida mu osa me fa nkoto ayi ana me fa nkoto spenta ana fa nkoto tv ana me fa nkoto taxi miensa odwen sabo se one day we abati se hands up na ko mfa sa akofa nti nyame be shirawa step by step next kan ho na ye de enwa betena ne ba kese a wan twanhwe ka ba ne baba na ebi so ye de wo mu apa che o se yakopos le ka che o se nipa ye som no ye gwa hodo mienu ebi kwa so nyame se wo mu wade ya hwe anya den enda ye hwe o kasa akora o kasa che o kasa akora mu kasa akora ifi what I say hwe o tade shem kristoni a o kopama tade a what make actually tell any say one pama anemia na for monche chero na otontwimra se fence wall nya me bebu amana ye nya marketing kiti bia hyase awiawia nya marketing bia hyase ye ya wo sori ya na de ponsi na de atwi anim say sam e so obi ehu ba nya me de why de ohu that temu da ba nso kakra beto nti omu atwi ponsi ni nyina nso na beche wo yo nya mo omre e jebu sa anu oto nso afena paint na hyase sensan ba wow sha e bia nko anya hwe ba ade ketekete we betima hwaw because ni jaye e simple bone kese ni die ni ukodi a enye ize e na ni die so paso de e baso ba bone ketekete ade a mewu se paso de ama so ntu ya sa eti ahye yakopon kwa che obi akodi bone kese kwa ketekete paso bia ne de ama so se si am gina metima tutu akokro no bo ti asem yo etima kwodi obi ka sisi now so 2 points faso be no so now so uchi me kasia faso be so now so uchi wani achi faso be no so obi atutu akwaje ka obi atutu akwaje scam mu oduo wo so ye me kasia wo sa nya na wan atem o eti anya market ana make stop body bi entimi nya simple emanyame oba de nka eda aba kasa ba na so beti no free ye no papa charles obeti no free we hu a obeya de obu abasa se pa onyakopon se what be ade a wo buo kwa na wate ho na ebasa obate ho na owura de no be biribi a be na jakopon se ebasa odu be biribi amana ede ayeye eti ye gina ya ye te ye ho no enya ye pichi wa uni pa he ni pa se sia what I say se wan te ho a wo de hwe anya de enye ye ko ade bi awia no uja ya enye ye what I say da bia no ani asram ye hu ade bi a wo ye hu aduane awudi a da bia onko ni ase asram bra hwe ni o bra hwe ni ye hwe ni ponse ni pati na na bon tampi wi fo so nyesa asi e papidie na be chi wi fo no wasi akopesa papidie ni bi o ba na de sun san se na so re awe nka wi fo anke be yi wo no ka o na sa wan lo no radio ya ma de ajin ani sani se ye na ajin se bomari na ebon eto pasa wa chira sabu anyina ede ebini ma sachira bebi nya de en sachira eti se de pasa chira onyakopo bu no de ayi bia na ede ayeye se nyakopo nam kodi so po sapani samsi wo se so ama na ye yank yan se paten ye jina saka se bidia mu kasa ama wiase nyina tie ye bo nyakopo da rodi a na chire se eti atanse se wo de ayi bia na ede ayeye ba bo kasa kwa na wasiesie de ye adwuma pa bia na pacha ne pasa no wasiesie no de ye de be adwuma pa bia eti yankomsha enkomshe enyum to eti ya no asanyo ne wurasi awosena me ye kromfo ne nyame frɛ me on sai no moto no ya wore ya na me ye kromfo ene nyame ye de na me ko dwaman ene nyame ye o ka sanse mu na wo so to an yo de hie menya ko bi yes nyame shira take over nyame shia pa wasem ye de hie menya de esesia me gina menya ko ma petesi menya ko ma wi o ti ase o ka se ni pa nya ya ni pa se nya o ti ase o ka se ye mpese ka me si mi onike si o ye kam abon ye unsa bon sam ye biki we nipa boni nipa oba so be wia no okunu asel akwenti ma amwa waset mi si ye nyoto wa shawo so e ka me ade o ti gina nye ye ka be bono maza apo ye fucking akra pa ya chama no pa we bi enso afesa ado atum maza o ye fucking ya chia kra pempem e de man
amadani aso ba akana chin obo abaso a wamfa Asia wode nsan wamfa nsan no ma wode dam wamfa dam a wode prison no nsane obetiri abo abaso bi no Bible kasa ko verse number 22 yakwa Dwane mrate brema kono ma pa cho wasi tade e beboa ye titiu metimi wiaye no e pese ye so nyame ani a mrantie wasi ye de be Dwane mrante biam de be akono ye le hu asesi a se wa hye ho so a wo de ye dwama nyi e be kan ye nyami ho se wa hye ho so a adwama na ye kan ekuta root bi a ano ye tre ano ye de ye tre enti ne kaise Ibo me mabosu mako 7 until to last killer ti me suba etwa to na ma de mapon ti ni jana ejem straight na me nya jana no na mahye nya nya tintim kata ni nyina wie mako 7 ma bowie aboli nyina wie ya bibio sa asore no eye ba sof mintini nko eti enya san me su strategy bi engu se me wie nsa nsa be tuma kuma me de ni me jai I just said, "Because baby, I am no more." Nem na na de akontrol me. E bi a 6 months, 4 months. If you me just suba and kase masajara. Me ba doctor abeja arahwe. Den en kasuba ho, ka chi opre. En kasuba ho. Yes, en kasuba ho. Etimi ya boma suri sa wi a na me chai. Na me na mo kaka kasa ne mfa me fa ho. Na fe na ye udidi na wo kona oba. Bosome na otunya hase sesa. Bosomienu na ja kese no. Boso miensa na mfon na twetwetwe no na emu ache miensa na twetwe anya twetwe eche ene timi di wayi yansa na twetwe wi what I said etu beti wayi am no ni nyina smooth apo bia na behu a etu wa tu be se na ne ho fe pa ne tina worry sasa MC moda na eyesa wi osu se pa na obi awu ene mi timi nkono bona brante bia ide ni wa wu no man nyina aye decent or tu be nipa wa wuoi obetima kogidi yes o man se ma hwe ase awie ampa obawusi yenko yifu no na meta fom se ya chin ya dwen sachira anya dwen sachira ya kaso obi anya dwen sachira obi a waje subanya honkonkon ni nyamsuro ti nyamsuro tumna kodi bana usura so sati o sese subo ya wa hwe ya wuni nkwa just wa hwe wuni nkwa ya kaso obi anya honkonkon na obi anya msuro de atinimu anya obi a ono yare a wo be sanu ya ho be de tinimu because of my hair mewu awu nkwase awu timi ba mo to nyoma mentumi mento correction asabuduma menko me hoto me a hani masakoye eni obo masu se me 7 na be ka kiro na bon samodo na niate masubu atoso ensia enko owia me owia o de mehwe okra kwa ne behwe se po tio e ko fa so wi amini ekuro mu hon aye bia ba on se we class we kinisa kasa na jam so me kwaso ni sa we kini me ko bi enye yi a je se jiri ni amakọ ni me sorry ya yes a je se one low me come baby eti we na ade chien ana obi kire me se nipa so mesi bi ba na oyo ba bi a oy kama ge let ma we sasa ewu ge pa hwa ba wana ra owulo ge kokokoko tobrum ba ge let ma we sasa ade akowu oba what you say nya do panu nya do penda bi a me se dua man ho kwa ne wo de egan to so ye be ne kokko ne ditrene pa cho ditrene gidi afi ye comment chapter 7 verse number 14 mawonya ntino enche na ye di dwumadi no eba na ye na enwom na ba na course no aba ade a ya me sanse se obomodin a efra obomodin a se na wutie bia betu na ma hwe bia a aso ne wo jase bi because adwuma na anso aba enkoso ama aba ebe so nse nipa bagitwi abanyame hie benya me de na asema de ayi bi afrim nti wutie ya se da wutie saa na oba nso a ye be saa de ede ama na han kwa de obi timi ntina enhye nkoma ne yi ba wunya ba na de tene babra bonko ade a ye wasenkafo ye wanyonto ye wadifo ye wasofo all two senior bi de oh I just say wunya wadi se opowaje Bible kasa wa Matthew 7 verse number 13 ne bi 7:22 ko Bible se wa wodo mienu no na pa che kwai mention of protein wasetie ya wa ekwan de be ahodo mienu empesa me cho de ntia wutimi kwasore na wudi boni a wokosore no wutimi kwasore di boni nyina bi o kristoni a wokosore a ono ga na ekọ ehu wo mo koda memenda ni merebom na du kwasira nso ma sa kwasira sa bom no mo konso ma sa pia kwabontia kwa bibi ani ma sa kwa akoda ni se ba no ma sa to abu
we ya sofo na asete we ya sofo na asete ayeda ma so de eden na mo de mre bia eden anti na menya ace no mranti na menya ace no mranti na me moda mo no mranti na mi siwa mani ayede agye no mranti na mani obi aka no what you say na na so obi aka mani panya enye free e wa braba wo bo wa wo mfa mranti kire ho a hweke da so sesi a sheke da sisi a ma mi ensa every day we chop money ma obia won so nware na me so aware ba ko pe na me wo me ba na me hwe wo se da ti bia me tofo mu a o me so mu ansa na ba wuo na won so wo a wonyema na wayi atogu wonyema na wayi atogu na adwuma a wo yen so kro no ntie se be yi wadi etu ahwe yi a e de sa na wa da ne nsa no wa be nsa sa no a wo na ekwa tutu a na obi gina kwa mi bi na mo fe ni potus Omudino, Phyllis Potus. Phyllis Potus. Phyllis Potus. Phyllis Potus. Phyllis Potus. Okay. And Potus. Potus. Yes. And Christian Kaida. No, I'm just so for the man. Who do the catch was Cassian? Now, come on, then. One pass your pipe. One year. And when you took it out, by one shot, a bit frusa. What? Never could I you. By free answer. Na the catch on and when yammy the mine, no put time by a free answer. It is sad I want so a company a year kind. When them be so sad, must say, whoop, I'm a cow, what you was so coverage, went to me uncle by a yoka. Was I can have been? Young control. A chill yammy adoma, Blackwadie. Yes. Blackwadie. I shall 9:30 to 10. Now, yes. 2 o'clock, let me have an na number so e watch night e to etima no pa animere de bra ye de nyame de se yemra ye ntena wo ye anye adwuma le so obi bunu oba oba yi bia mana ye ye pra unse nyame hie no aba ba gasa go mo hye no protect ye hye protect na opera so no na pa cho wo se ye hye e protect ade ade protect asori a ye di mra so yes asori a ye di mra so etimi boss 8 years na me fa obada 8 years hye ala obanzu anya small issue anya small things ye ni party say wa the press one e bi ko bi press me kura che wo de pa ye badwen po say be anya press wo de ko dwe ma funso bi anya de yes what I say ni paduan de ope akomande de ope ba you feel fan e kura de ehim wo de hwese o 8 years na dura homache ahomache ne de ono onim sofo onim odifo no say master good morning Otuba, how are you? I'm fine. What just one fine? What's my doing anyway? Jerry Copper be done in your way. Yeah, that comes out of the or no badge in the pop. Yes. But say at 12, sir. Now the idea shall say, and could be damn chance one game. This is much to us. Let them come some. Oh, but I'm not sure. What's the Musu? Mumbakishu. Ah, say so much of Sada. Yeah, I couldn't buy a boutique that the chicken. Says this. But what I yes. Tell me catch the one. And Yakonachi. The big one system grew a mre. One called Hajim. One with Hajim. Will be sitting greater and so such a great than what down my window. Now what guys and pampa, wise and pampa. Who was a seer? Who bell? What's that the Gemma number? What's that the Gemma number? 10 Mabuno, Yesabia, my cousin. Me and you my passy. Once at the castle beach of my what I mean, why me boopa. Once I trust a man up by your door. Abuchi. Aha. 18% me. I quite feel what view? Yeah, John, say quite Joe. Ha! What a pack of power band from which American boy. Ko wani brani nyaka kanta friend. O hema nwe so what you? Ya wa yo. Siampa. Oni obe virgin ache papa. Ba sa wotimi tram say pa brother. Sa wotimi tram say pa brother. Nyame nwu anu maseda. Amen. Bamambo ba oye virgin. Amen. Na virgin to virgin. No. Go to come na meye. Oba dia guide amen. Na mo hyase sem wo wa. Ma virgin people. Virgin people. Yes. Nyame dia bia na de aye. Ya de na se nyaka gogoro nyaka afu mi no awale dia jetere. Oba dia guide amen. Hom to ko mo ku nyaka afu mi. Oba dia guide amen. Tete wo ba na oba ni nya virgin. Kaba me ba wa. Mo se no protect no mo. Wa se de baba e sha protect no. Na e pro na enso. Na pa cho apu bia so. Ene okwa
na etre ade apo bi atre no de ekọ sey papa cho ene de ekọ wo sey na wona wo hyen mu ekọ na atre no omo kuta subambone ade apo bi otimi ye wasa kwase ba nyakopo so obeye na so akistofo agwa hudo mienu na obo yesa se pa ede ne ko seyem oti adwaman ehye nipa ansawie ehye nipa oba trinity ehye nipa ababo bia wo ba kanta bia sabanya na wo ya ehye wabrabo ababo kasako na wona wo hyen mu no edi pa hye mu no oye pi ene waka no tie hye nipa enti nyame ase omo sori on kantabo eye pi ama de se gidi kwa no ebia be wewem sa nokre ti mame na bibie mu abam da na gidi po nyina nyame de a he be kwan kenko you see, I have 70,000 people. You pass 70,000. You super sure for say, do you know? Now I could be able to summer. It's you pass 70,000. You 12. Now you bring some back. What do you mean? I can't have. But I saw that see papa. But I saw your papa. And you watching it. What you want to sabra? You must. The park my pa Edina Mieti. Ne dim Nanya said yes so. Ne pampa where there. I have what you man. The I can't watch you be a baby doing. Yes. I did be a would be any person in the again. What just here be a wapra? Messi wapra. When you such a what you say pep. Now do shampa but watch that. Now man pa boy didn't say pa. Bibi ya wodi eda ochi ya sabe de abeka baba gaza na oprotetia no wase ti oprotetia ene kwan hehia no de oprotetia ni kwa hwehwe no de ene de kwankwam ene de bobo so a ne de akyerekere na wono se wotoba bra ya boss no nkyekere wo ga mi so no onu mi sabiem kwa hehia no empensa empema yes empeloto empewi empasra empesgalate and ya hote ene de epas tinya be hia wutimi ye that's why then wapa kwa hwehwe so na obi fa kese no so de a abrabo bia wo bobia betima ye den afa so babu kasako na wono ohunu ne de wose nipa ehu ne de wosa yes ha nipa ehu kwan ye de yosa Matthew 7:21 fa yumi enko Matthew sempa yako eti yenson Matthew chapter 13:24 babu se kwa ni mo ye dunu ko babu se kwa ositie enye obi ero sim se brade ositie to jia no ositie o adu obi osim se brade na be ko so ahini ada be ko so ahini na de oye maja wo na obi a ya nyakopa apere yes obi a nyakopa apere eti ma bia wutie papa wutie nyame apede o ye ne sen wala o se de bia wo che phone na po bia san tina wo ye difo a ko phone number entanye me pesa adino ko bia bia be ko amukyire bia na wuche esi phone na wuche esi phone ti asem yo etu wo se ni pass message kakra wo ni nsem na ba be di wo se pa na pa adwin bia be be biti no na pa adwin bia de abiti no e pasa se pa dwumadi awudi afi an de aka no ama na nsentemi odifo bi ekodi ma me bi achi e wo keje ti yawo e ma me koto mo ba esoa no odifo hai ama ago wa hu onu ko hwie oyibo float guye sa mo no atwe sina ha odifo ana le ka kire o keje ti ya na me difo o hu ba bia ba float wo wa hu wo pem se ya lanku sapom se gurai mo float ni le kumfuto aika odifo na ade ni so ene etia bo float ni nyina aka ye sa ta mo ba de odifo wodi huni eni ahu kire ti o eni te ya na o mo kan wo hwe so tin de te wo mo na o de kopa dwuma bi ye kan so ni be gu asepa ade e mo awda kopa because enkwana amiensa o ma ye bienu to mbe ko school a scan ho no ma wada fatele fa aza o be zasa e be si uyo bi ansa ni biem e ba wi ase wase kwateme mpa ho e ba wi ase wase mateme ho en no kwa en wo bi akra ketu akwa no kutapma eni nyepuma ketu e nyame na abo ane ke yanke yeti hu bia kade apuma ne ke besene dade yele kade ba yano na se ne kama sa kan wawu kentimi Watuba church say watuba bra nyase watuba brother nkemo kakra Christian kakra no ya kenya ba emfani panye de enkonken etima mitie epontetean emu fan ye de obre wo yaw de se o show so ade nyinem no apade be epontetean ba ba gaza ba eda no wo se dan ni papi be ka kire me say o jia wo se ni pe be ka kire me say ewurade yemfa wudi sem ja fa wudi ashankom na yemfa wudi to ahoma ja fa wudi ntu ahoma na yemfa wudi nya ho de ja fa wudi na wujira so a shara ba satero ba kanto ba shara na tuna damu kanya yes onya wonu wakungo ya wa ben bro sunsumu yes no wan go bon ba ya ma yes bra next no aje wa ire no
wa pajansa am se upaja be adwuma ba nyame so ni nkwa yes what I say wo paja lance na eja ne beba ba boni na wo di en etawachi o so nyankwa eti se wo ye difu a ma honte wo ye sankania ma honte wo ye sofu a ma honte na se ye nyina honte a Ghana be di yi ba mo kasa ko eno na mepai mu maka akyerɛ wa pa akyerɛ etu ase ye sa kwam boni ne pɔse nyamdwuma ye preach ye hyenkom ye di asofo a wo so kasa asase jesu a wo pa maka kyerɛ se me hunu mo da wo so hu ye da mo firi me sonko mo ye die mo ba asase su a mo anya de a etena yes ko Matthew chapter Matthew 13 verse 25 Bible say ayoni wura ho be ene obeguo no nti Christopher gwa Jesu ne be hyehye mo se ye di pa asakira o se tenene no ebe yisu baako ndem no ebe yisu bi asis ese condemn ye de edos che tenene gwa me nkokɔ na obu won be foforo se obu ebe bi se osoro hene no te se onipa bi a osoro te se onipa bi a ogu abapa wo na afuom na nipa ne da ye no nti sofo adwuma a wo ye no abapa na wugo sanete nipa ya de a tosa yi no abana baso na ba mu anye de cause enye izo se de bia wo kaiska yes yes canon sama because ya kase skaba e bia nke ya ba hen ye kwa na ke atua ye ka what I say no bia de hye botom ba ye kwa empty ade kye ne ba obesey ti seri podin ho to sa de we se so a se tie bia so hwe na akwan yi a nyame ye de entone ntwene da ba nkasa ba na nipa ne da ye no wasi pa da ye itafo ba begu tabia Kristo ye adwuma wi okos ba nkasa ada bonsam ba ya obegu de be ewura bone aba yonu kwa ada firi kwa na eyi ahan na asase se eyi aba na so aba na ewura bone no so ada ewura bone sase ntia ne onsi ye nyina hye kodan ye nyina hye nwera ebe nso ye papa we ye bone what you say ba ebra bi do a de papa no ebe daddy de ye bone no ebe daddy ba nkasa ko na efira no nkwa ba ne nchen ada nkwa ne ba ne nchen abaka kire se owura enya papa na ukun wa fuo mi na ewura bone de efiri he na ka kire won ada ka kire se sanfo bi na wayo sa aya bonsam bi na abadia sa de no ho na nkwa no ka ba kire pa cho etu ka fe John chapter 3:7 wo se die hye mu a wo mu na yakopon ma ana bonsam aye de adedin etu ase gidisom ade nyamesom ankramosom wa bonsam so aye de obadia ne biafra yes ti yenti ye ho ase se nyam ye nyina ntimi nye konkono da aya nka se nyamesom ase ka se me na mase ya na eya nyamesom ase nyamesom ade na ase nyamesom kutamra ekuta hyede wodi so a obeye konkono wani so a wasen se woni so wase ya wose ma de mase ba ka se nyamesom aye de ase ba ba kasa ko na nkwa no ka kire no se nkwa ka kire se ene opese ye kokbobo ani opese kokbobo no ana ana wose wonse ani wose wonse dabi anya sara samo bo bo anya sana sem bo bo ewura bone na no a mo betutu ayo ba pa cho mo betu papa ni biafra ko mo mani mienu mo munyi eti sana tia dia papa ni boni nyina mbomu kwasore ani nyanya de mbomu nyini kwa ekosi twabre no na twabre no na kama kire twafo na ba ka kire twafo se mo mo bo ewura bone na no mo bo a wo da be se pa bone sum nyame ya papa sum nyame na bredu a obetwa wabasane so wadu abegina adu agina babu kasa kwa mo bo ewura bone ano kare ansa mo chichire na fie na ebosa mo chichire kane no na mo twa na siasi na mo hia mo kwose na ayone de mo bo ano na mo fa kogu mo na mo hia fa wagu asane so kwa verse 31 snap ya ba ho be papa cho etu ogubien onso wa kirem ba bia wo ya abegina snap ya ba ho be ya babu kasa obu won be foforo se ado be foforo se oso ahini no se snap fu ai se snap ya ba oni pa fa kodie na ai be foforo bia na adum eno na ye abahodo papacho ade na so abahodo obu nyina ketwa de na so se nyina na so nyina ne afa nyina mu kese brother obi a wodi ahomre na wo wiase no abefa nyame no wo fa nyame a ehu chi obi a wo na tum iti ya ba ne mfa ya hwe o ya ketwa ba etimi gina yi a ye be so kese ba ba kasa ko na eyeduama ewiemu no ma papacho na eyeduama mu ma kwa ama wo ba be tena ne man so na ebosa wo ba so papa ye kase dua bi si wo na asomman a onyame ehira obebua obepagwa ni ba betena na asa paduane a ede adi ba kasa verse 33 moka ho be kwa obu won be foforo se oso ahini no se moka oba bi fa afi be Luke chapter 13 verse 1 next time ba be hwe aban okay aba kasa dwede ni kusu a eba na wie na ya tie po nyina ye gosoa etomankra dwede ni ya na ehiamwa ehiamwa obi suso mu bia eye yes e frɛ ni akyerɛ oni age speech ne so boni age nyom to na so bi be se lipa ne yɛ na wɔtema ntwe bia mu a yɛ ma wo nti yɛ nyina yɛ kan bom se bia yɛ preach yɛ bi kura no obi a wutie da bia se bia me send to
20 cedis grana e ba be se bi a 500 da se ngenye sika keto we keka bom atimi sika kese ndi utu so mu bi a nyame boboam wo de wan so mu bi a na wo sakira ma ehu se wa ye de wa sakira nti asara wo ko no se enya papa na emwa nkuta nkyekira a fo ne kire Kodie wo ba nipa e wa ha nya wa beti ho eni afofo no se de e wo ho a kire nyame ya doma e ye brada e ye Kodie mpa boda kese ye twa fre obi bia wasase so ahome wo mu a ahode wo mu a enkwa wo mu a wutimi na ntima ne ye de fo ne kire ho na dom be wo dia babu kasa Lucas Empa yakwa eti edumiense yakwa asotwe ho asenka wasi tatwe asotwe ho asemka babu kasa sabre na wasi sabre na nipa bi wo ho a nipa bi wo ha Okangaleliafo Palato edi wo Okangaleliafo Palato edi wo moja efrefre na fodi mo asem na pacho okunkum wom edi wo settlement adi dwane ni nkonya oteso babu sekwa na obose won se adi obose won se mususu se Galeliafo ehunu sa Galeliafo a onyame to sora wo hwe Palato ti cho muti ohu sa mane oye no boy force na Galeliafo na omuti body che wiase ni pa nyina na misemo se wase se entesa nemo se man sachira magia se ebra ya sachira se ya entesa sachira ya dwa munyina ba yira sa ene da no ene Christopher bi che wiase fo yes se boni aye die ekuyen wase ya sachira ya dwa ya so ba yira sa ko ma wie ko anase nipa dun watwe asilo abantenten ebi ne American dankese na ebuye no wa de be tompia yes up to now omitimi sie no anya danketwa ebi si sada ne bi ama sada ne dwi ekumnipa America de ne party team edwiri kunwa mu nyina da ala Yesu ebisa ko hina fa ho se nipa dun watwe a silo abantenten abushi suku wo mo musu se oye mrato force nipa o wa di boni che nipa wo wiase nyina na ade wo se entesa nemo se me do so sachira ya gya mo nyina ba yira sa yensu ebewu sa ya du besi wa na ya Daniel ma esofo na ono so atwaso na me koso wa me kyerɛ wo se bra enye bibia ne se obesum nyame ye ni wanya sundie dia ma akra se madwuma ne be ye a di se muti a na moafa ye wo Kodie apagya wo ti ase more junction aha wo flo pon kakra bia sambo ne ye de esiwo wuri ma de ko akane ane baso wo hu se sambo da akane ada so a manifase wa wo manifa bonku so a wo be city Johnson no afenifa asonda ne siwa kyerɛ nyame ya toma a kyerɛ nyame ya toma ye tie safre obibia kasa so din kamu nyina da amen yɛda ɔsɛmpakane watuba yɛda nase bebrebe ai nto bi anim bio ɛwɔ nyame asɛm a yɛ kronkron na wɔde ama Ghana man ne emu atiefo nyinaa ne nasɛm no ɔto ni sɛ Kristofo gu ahodoɔ mienu nti ɔhyɛ ase no ka sɛ obewie no na wahu baabi a ugina na kasa ba kwa wɔtwerɛ sɛ mu a ehu paa ne sɛ ɔma ne mu nyini kosi twabre ni dura na bibia ka achi nti uta ama kasa we ye ode se baabo se ma ne mu nyina kan hunu se ebeduru twabre no na bibia ye dai aka achi nti baabo se ubeye nwuna ye nwunu obeye hia ye hye na ani nyame som de obefew afa nanum oya de papa na brabo na de bia odi tuyefo na brabo na de bia odi tuyefo se okase ye manebre no akyekye ba bia ewiase ni mu abrabo de ni koduru ya anya senketwa na kasa ba ka okan ye meda ese Kristofo nyina tie na omutimi sa kyerɛ omadwen ene se ose bonzam obetimi de wa ye adwuma nanso na baso bode no ya na nye papa enti wo kyirima me hu se bonzam ye fucking na ono de ni tiri yeye ebia na baso bode na koye ne sia etuye enti wasa ye nya adwen sa kyerɛ tiase ebia na wode no na akoyi wowuo na unni adwensa kyerɛ bia biu ene ne odombre ene enkwaje ebre otuye papa entrance ne nwuma bone enti na dwumadi ya tunu din sɛ run for your life dwane je wo kra nkwa enti nansam no mehu adwune metia nyina ma ye din mehu sɛ Kristofo igunyame aso da mu nyina sɛ yegu ahodo mienu enti kwaye so ne tere ne de omo mu hyen mu ne dɔɔso na kwaye hia ne de ekɔ nkwaje mu no omo mu hyen mu no eye kakra bi anwumre yi ma asɛmi enye wuhu ma asɛmi enye usuro ma asɛmi enye wa hopopo na ebra wate nsɛm atisie no dane firi bɔne bia wo ye bia ho na edwane bra Kristo nkyɛn
sado kra no nipadua nyina bema Yesu na anche na wosurubom na asase gye so a onso wanya nkwa eni awieye osembaka ni nyame nhyiraw sabre yi ebema kwai na atiefo nso abam na afi omonso omabekere omadwen na omaboya baso na sede osembaka ni kan no adwuma no ho woka na afi bibia opese wobo adwuma no o sika fam no soso no onso watumi aboa kodie asafo odifo a wada asori ya no odifo Samson Mensa ne number ni 0244 690048 0244690048 eno ne san ye momo no sabre obetumi abam na akere wadwen 0599232353 0599232353 onso betumi afre na wabadwuma die no so. Hello. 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 Osana, what to say? Nyankopon adom na unso e. Ami adumu. De Nyankopon ase. And made it does a pan of football da my pa. Nyankopon shira no mie kwama pa. Amen. A preach him de. Amen. Menya senka da bia ka o preach mashi sa. Ba chona mo branches wo efa. Yani wa ye branch wo Kodie offense kwa so Simuri Junction na obisa baby agidifo ne wo no. Enye kwantia bi oba ebrada no pa bi a we free Herade adom o kira no pa bebo no nkono pepe na ye ho na ye bompa ye. Yewi so amede osofo ne number betudwa na oba na hunhunu a na ofre na obekere wo kwai. Pacho. Enso ye da ase bebre 0599232353 Pacho ofra na wallo television na wetie wo ho ewo phone nim na bibia tumi aye kama. Hello. Hello. Udini baby a okase free. Pacho ya sana na misera me kanda kaswa. Ami yetiu. Asumdio. Aminu. Misha muni ejuma pa moye. Amen. Se awode ene enkwa edemamu. Amen. But he said enyeji isere yambe na sofu no betina TV ni so omo kan kwaji fem omo madare se to mo ye to mo eyi le akra tensa na omo yie no mo pon dan so gidi for there ugba nyame asem ena mode maye nyame mama wode ekwatinti ene gutani ye kese amisha pa Shamu, Missena Missonia, Pastor, and Mamu, and the Diamuchi program in Babwa, Sinayan Bana, Omude we get only in Sanita Masino, Omu Nakupo, a nice member Musumi, Madame Ba, and Yaraba. Amen. And Nelson Bakani or Tuba Wasamano Aswaba. In your banner say, Eurade Moni Yabo for the fast 7 ram from Mudibia, now Omana, Omude da get to no. Uradem fa wonu asemoso na omunyina emre fie eda se we free some of fraba 0559232353. Hello. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Hallelujah. Aminu. Oh, information center. The message is here for you life. Information center you made. Aye. Oh, Yamiakwa. Oh, Pone Yamia. Oh. Emreninki. Na so we because so pro. Ya ubiti every in sending na. Kwasem. Na semre mu a ka ba to wo se yi ni 1111 yisika akrabiensa ani na yisika akrabiensa akrabie de nya bia yan fam kuchi wo me de information center me de bua wo ayɛ momwa na
wontimi nso nyame asɛm yimmra na ɛnsakyerɛ yɛ ne bi nka nkɔla a yi akyiri ne yɛkɔ de yɛkyi agya wɔn mo yɛntu wɔmfo na sɛ wɔn ansakyerɛ no sɛ yɛkɔ a yɛkyi yɛnya nkɔɔfo papa bi anso yɛnkyerɛ nya ho yɛsrɛ mɔmmoa na nneɛma ntete yie na nsɛmpa yi yɛnkɔlaa no so mfa nyankopɔn wɔnka nyame akɔ a aka wɔwɔ ne mpa ibu mu yɛbɛkae wo mpa mpa yɛ ma me sɛ ɔma no yɛ de na dɔ bɛha me no nkamafo mfrɛ ne nti no fo yɛbɛkae wo mpa abom yɛda ase ne wafutuo baa 0599232353 ɔnso bɛtumi aba adwumadie no ɛso 0599232353 usu bitima bajumedi so na mekoswa me kayo se osofo difa oda jumedi ano. Hello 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 Aminu line munye obeko na wasan ababio 0599232353 hello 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 on to me and so 0599232353 uzu bitima bajumedi no so hello pacha sandio amino pacha la usiafu bia ho ye nyame adum bia ho ye yeso ase shewo bia na kopon mama ho de mama nyansa na de bia mo fanka nyame asa mo fankire amen ko tu ba tin china pron ko chire mi anka mbone taya ai nyame chira mo amen onya ukesi amen sabi be fa ofrefo utwa to okra na yede yedwumadi no aba na wieye ofrefo utwa to okra 0599232353 hello ofrefo utwa to hello wini aba good evening. Good evening. Achana mo hede. Nyame adomu na mo nso e. Nyame adomu. Yakopon sha. Amen. Ofane ufri adomu enko adomu. Amen. Onyankopon embo ne ho ban. Amen. No nsha ne so. Amen. No wonyini fi ejina tuo ni ne. Amen. Na de bia onfa afutupa embre. Amen. Ade bi da makoma so abeda dan onyankopon awurade beye sese awurade nyankopon e ma ne mmerem na me fa na seda awurade beye amen na seda man amen sabri edo frejumedi ni nyina aba